Yeah, adeshima mamu nyina ha o Otumfour moba monana mo wofa ase mo wofa mo ade nyina no na oya de Kesse na no meni mo hia yi eneso ya sa hia biem ade ache ono di afe ade ache ba ko biem ene titi obi kire ye toa so ye di nkomo na akoduru baabi na mo me sanse mpanimfo se ye dane moa na so wa dane bia ye be dane moa be yunti wa ne me bi eso man ne de bia be bum na akoduru sei na ye toa so no na nanom agi aware oware oyeye na sabi nyaado ye wie ya beduru atimasie no na eniama sankae ena me hye mo bose enkane na nanom sabi nyaado a ne edi nipa hye fridge mu a na sabi kafrache na fridge ni ho ne santi no na se ne ye betoa so na ni nyina echi no na nanom do odomapa ene transe ye de ka yemfa sedam otwedi ampo kwame asase yampo nyina mo abusumni asa ayebi afota no nkotia gudapi no sonson subusum ta abusum ehum ni aham no ni anum contemplatem esu echampam ne kwamna so bonkufu abla so braku sikasu abla so semansu a antoanya majumaka subla anta ko ne de papa bo kire wa so ta no pabla wa bia bla bla mo abla so kwam so jebi so flaw den su abla esu jebi esu ankwaw esu kwaw e da sedaba ma ye nananom samanfo so nyina bo echidom na afi akwa pro abetoye de di kai no ansa na no bo nua mane se titi obi kire ene na Kesse TV ena kire sa ne eman ene na Kesse TV sebe kire titi titi abakosem adomankobasem titi obi kire titi ntrede ene emu asem bia sebe ye nananom bi gya ya ene awonto atoaso ye dia beduru sei ti madawroma obo nua mane na nua bo nua mane mesrawo bo nua mane no subscribe share mesrawa na fama unua katre unua se da bi o petetesem tete abakosem adomankobasem amamle ni amane sunsumu ehintasem a onya ne ba bia se na Kesse TV eye mo Otumfour na oya de Kesse kronkron tano ene kasa kiremi kuma se tafo pankro no na mewo wadawro ma ye dikai ye da sedaba ma ye wura opemso asantema wura ye hemfo Ghana hemfo nyinala na aso wonso me de aseda so be ma menuanom sebe mo mbom chidom ye ka chidom a na nanka aye ne si aka yese yo wuchire se yese obi a che na dwene sebe mu sebe nya adom panimfo se panyini odue mateso mante ebi se nana enkane no woye tete obi kire no wonkwa woye program no a ya na ye pa because we teacher if you say be a teacher ya me kire obi nsi da bi nana woni nipa mienu eye no ye interview no a ekoyie obi a kire na dwene na mpanimfo se achacha aya afunu esi wanimu a oje saa na esi wachiso a oje medamu nyina ase obi nowa o chi a onka obi nowa ade a chia na onka da obi odo wo no ono no obeka wasem menua ade o de faase ankaye menua uye se akaye menua jaima ne nka fa manyame na so unyankopon no onipa bia woni ne besa tiefo afutuo na ansa na no afutuo abema onipa bia ne besan na wo ya de be menua fa manyame jaiche anade yesi akaye no unyankopon no koni ntwima nso osi atwa oya afa osi afa woso sabe bonsam no ono abeye watakra ojem bejejew ebeduru baabi kura be fe na dance wosimi ko baabi obi no no obi anya ntokwa ni huri ono obi aba onyame wofo osi jaima ne nkawate fa manyame fa ne sesebe wajimi sebi abokokosati odene kwase apanyi nkire ne nyankopon no akanyame asem che no wagya na opadi wa na akọ koni nkoko koni ntwima nso wosi atwa ode woso asei bonsam no ebeduru baabi kura be fe na dance no asem akokot ana akọ ahimfie akoduru baabi a wo fe na dance no osimanya yiye ya soma me ko adwuma time se me nya kwai wo be fe no o mada eto onipa bi a wo si jaima ne nka no na wo ye nyankopon onipa bi a obeka se jaima ne nka no wo nyankopon no onipa wo ya ade a obetretro nana wo ye ne si ankaye no wo nyankopon no odo onipa wo ni do no wo to stebe amene mu kro be hwa mo atom
de owodo no wose na na wofa ase yanka be yesei me de ase dama obiala metiefo ya mo hwe na Kesse TV me dama ase nyame nhira obia nyame nye obia koma so ade ma no de ohia bawo de ohia sade de ohia mpuntuo de ohia sika de adwuma seye de oha no koda na dan so me se otwede ampon ne nanam samanfo ne esuo kronkron tano ene esuo champom ne kobra so bokunfo abna esuo wura kusika te ga abofo na ngobofo ya agobofo breku no bofo tiamframa gadobofo na ngobofo abusumnya sansamanfo chelebreku ne so mu nyina mo obi achidom na obi ohwe na Kesse TV ni mo adofo a mo tretre me ka papa ne bone bedamu nyina ase ewiase nye nipa nyina na nya ne seyi eye nchira na mdema mo titi obi ka titi obi kire ansa na no ye to aso na nanum didi onom okọ odofuo so mu sebia nyaado odofuo na nanum didi onom sebia nyaado enobaye odofuo emu no ofosu didi eho no we ni bibia na nanum do odomapa ena ye on bibia na nanum odo ya esombo ena de chichira asanteman ode chichira wiaseman ye de chichira Ghana man sebia nyaado se nyeme nka meka na meka asantia ya me estiefo obi nyima no nkosi bone efiri se sebe me ye santini nti meka se santini yentia meka santini se wo sire odon kohwera ma ontere nwom me kuro mu kasa ena meka me kuro mi ni me kuro no mu asem enti se meka asem bia wo se me de me ho ena ye mfato sebe me nka asem emu obi animtia sebe nyaado me meka asem bi ema enti obi ye nyina ye nipa se de etwa ye ho a se de etwa ye ho a emoja na eba no se de etwa ye ho a obi a ho a emoja na eba no ye nyina ye nipa baako enso blonko na dokronko wo ya santini wo ya ngwani wo ya nzimani wo ya wanwan wo ya trap bi ye nyina ye nipa baako ni nyina se nipa no okuta akoma papa ne hia akoma papa nipa obenya akoma ene nipa no ye ka nipa onipa ni nipa owa akoma papa odwe nipa ho owotima owo mobro na sabe odwena foforo ho ono ye nipa emfa ho ni baabi ofiri baaye ye ne no asantefo bi gudifo pabolifo trimodifo pesaminkumnyafo pode baabi anwoi te mesramo atiefo se mekasala mekase sabe mebo se santia obi ma enyema no nkosi bone nya hwe efiri se me ka me kurom fisa ha na metenaye aha na me maame me papa me nananom atena enti me manfato bi a wo se me de mmea me ho e de manfato enti atiefo mesrebo obi anyema no nsi bone me da ase madawroma se de munim no ti nipa eni nipa odwene nipa ho na nananom tena ase sebia nyaado owale odidi onom na we na dakrobi na dani ekwasi ada na nanom tiwa no hu se nipa foforo bi abeflem na sai nipa no onambanu ohun fita ebiso frɛ no kokko obepie da eye kwasi ada na obepie ye no na nanom hwe nipa ya sebe ya bibi man ye nipa tuntum na sai nipa ya obeflem yi na ya de a na odanso ohwe ne widie eni nipadua eni nipa baya odanso wo nipam enti asama we kan se na we di ofiri hinini we ko hwe anim na we ko hwe anim ofiri ko hwe anim na we ko hwe anim ofiri hinini na se sa nipa no obeduru da eye kwasiada ansa na no etiefo ye beka de ntia broni edi efe no akwasi broni ebaaye de ntia broni ebaaye tieniye pa de ntia broni baaye eda no akwasi broni odikai obeduru da eye kwasiada eno ntine otesiasi akwasi broni obeduru da eye kwasiada to ofiri hinini onse so obi enipa kokko na ne honam ne danso a ye fe no ofiri de kasa ye fe no ofiri no ofiri hinini edi ofiri hinini to unu so obi enipa kokko a odanso a ne honam na koye fita ye fe no ofiri na nananom se na wadi ofiri hinini fisa ye nananom odoma ko bobo ade obo enipa tuntum ne hunu se nipa nsusu bia bedamu na ne ho odanso ntino ofiri hinini eni ofiri enu ntino obi oye fita ye fe no ofiri no ofiri hini obeduru da eye kwasiada enti otunde se wadi ede agwo wadi akwasi kokko ti ekonipa na nchen a sabia nyaado yesi we momienko akwasi broni no ho
Fe se waya broni na nim de tia broni ne baaye me ba be kire enya nuru ho na me bobo ne bi so ansa na enkosi no na tete obi ka tete obi kire na wate ase menua wutie no bo nua mane na nua so mo nua mane subscribe na share wate enya hwe o no kura nyira da ewiase ebeye den so benya adoma kyede asem sei ediatie efri se tete obi ka tete obi kire obi be kire ma kire wo obetoto apapa so obeka no nwran obeka ne si wantai wuhunu kɔ na ehunu ba na nso so obefa na saa na oya de Kesse de metum na me kire wusie be kire wase etini parliamentary yo beduru kwasiada ofiri ni hwana busumba akutisi ne komfor so wasi akoya wabai munhwe ye won ho na oya broni man hweye da che obedi mabro enam se oye nipa no oye nipa wadanso a oye kokko nti no sabia musebenya ado na ne wedia no esakra wonipa mu nti bibifo hu no sabia musebenya ado ye tudi na chi okọ ba bia enie oba wode ntofe eni adokodoko de eni mfremfrem ode eni ode baaye ebedada ebibi man bedada e nananom bosom no ba wose hwe enipa amudi na chi mu hwe bibi ye na da che obedi mabro no ya broni eno nti le fe no broni asechele se o ya broni na nananom okọ asonye so akoson nananom a na broni ndi akire okonkonya fie akogunsa na broni ndi akire baby anananom beko bia na otwa namo na ohun se enka na tete no so obi ye bayifo obi ye bayibonsam obi ye konkonsani oyedwamomonia na bosom na che no bosom na che no o kana nim asem na bosom dia che no eto aso mienu ni miensa na bosom na yi na firi ho tia broni ni di akire ehunu kwaya nananom fa sosom mokwa odi akire mokwa odi akire tia anche biala broni no nananom ebe kan ho asem sa biem se nipa mudi na chi mo hweye na oya broni ani broni nananom na ebe kan sa asem betu ho kan ya adasama entie efise ne wedi ye kokonti ne hu ye nipa fe ebibiman fe na obaso de ndokodoko de afemfrem de ene niema ene de ba ye bibiman mu na nananom be hye nkom to se sa nipa yi daache obedi mabro ento ya broni eno nti ne ma nya akasa ye fre no obroni na ye ntie anche bia broni ni konukrum oba oni ni nuanom ensia ebai obaye ohwe yesom ya mamle ni amane ekwa efa so som no hunu sempo so ye nananom tibetere ne nsase obi tutuo ne nsuo firi mu ba tieniye nananom etutuo obi turu etere nsa wo so a na otutu a obose nsuo firi tuo mu ba otutuo ne tuo na pa broni dia wo hye bulletproof ya se otutu a ofa ode tuo ode sha ene tuo nka no won fanhye ya etuo timeka ne dia ye nananom obi ewo bibiye ti abrofo be hunu nananom tumi ni ahode a ekuta ye nananom na ofa kwa bi so obebre nananom ase na adwena ode baaye no na bosom ne be hye nkom ede to ho se hey oya broni da cho obedi mabro man hwe ye da cho obedi mabro ama mutumi ni mahoden ene mo japade ekuta mu nyina ebefiri mu nsa bosom ne be kan ebe hye ho nkom omantie na okoye obaaye oni ni nuanom ebi be kan ho momu ye nsia na asem akwan se hey ye de ade ade baaye ni o bosom mu di akire no se bosom ne oye bone a bosom ne chiwa ne wakum ne wasel ne wabodam ye de ye nyankopon ye som no ne de se wodi na chi a oye bone a wonkum bone bia be ye bia no se won kan fom so akire no a oye no kwafo ene trindi ni se odom fom so nyina be chewo ne wato afiri de ntie ho na kwasi buloni ebedi abro e the bible e hyase ebe dada ya bibifo a onam nananom enam tete atempon a eye kwantrodo a okiri bone a wonpe bone a ontimi mfo obi yira ontimi twa obi nantira ontimi ni adansi kurumu a ontimi nya niam a ensem fata nananom di akira na mo mabra bono mo ni yelum bibia kototen ema wiase man dana kwam wone kwan so wano no abrofo e hyase e de abrofo yi ebe dada nananom ebi sabla obedada omo a omabo adwama ya bosomachi wo obi a okobokro no abosomachi no oba ofo okunachi abosomachi no obi a okodi adansikuru ma abosomachi no eho na abrofo di Kristo som start ode kire na nananom baaye
on be share nkom de to ho o kan na sebe on tie if se broni ho ye on fe oba nso a o de adokodoko de o de ntade o de niema esronku bi e de ba o de bedada ye nananom na no achi bosom no sa ba biem no te hwe enkrofoi meka yese wo ya broni mu hwe de da to bedi ma bro no e na o masa kofo mu nuanu mabai sa enkrofoi o mo ya brofo enu ntina se broni o mo do so e from say abrofo ase kire say o mo ya brofo o mo na bedi abro o mo na de bible abeda daye am ya tue na no majapade nyina to aguo na o mo de abro ebedi abro bosumi hye ho nkom hye ada samantie ena didi mu a bosomba no abekire tano ne yebeso ano a abrofoi mo medi mabro da che majapade be firi mu nsa o da che ade ama mutumi ni ahodene ebe firi mu nsa da che obeda da mo na do mbeko osumu enu nti na ne wiase ada na osum kontompo ena ada enyambrasem en sebe enema ensem fata na akowia koduru se ena oba ne be matimi oba ena oba atimi wale be ma ne be matimi wale na yabususem ablofo de bible be da won start ye hyase e de wonu a obone for start ekitosum saa enti we kwa osemi de meboni amidi nyina no bia bia anyemi no atwene nua no odekọ to mo hyase edibonyefo no e hyase de ablofo no hyase de edibonyefo a oma bokro no ebi adidi ewuo ebo adwaman ya di adansikuru mu amabosom na chechom no ene static kristosum ti sable no obi a no hontie abayifo abayibonsam beya bosom ache no a wagya no akala no asem nyina wi a wagya no abo no kokono na omo nyina hyase ko stati eno nti ne bayifo mpe bosom asem na bayifo nyina gu aso dem in the name of Jesus no bayifo enti se me kase bible enya hwi na ya bakosam keka ena no yenia yesofo a ozo siese obubu abosom se first of kira abosom ena no no ade abetum se afedie bible ohun se bible just history or say just a history enye power bia anim or say bible power bia anya dai enim or say bible ni tumi bia na abakosam keke or say just abakosam keke enti se na o ya bi Kesse se me Kesse bible obi abakosam na nka ya nananum so twira abakosam to ho a enke o komfor no chitiri miensa chemu nso komfor to the trins ya chemu sei komfor sreche etiri sei komfor damete kaya wa bedru se papa komfor ya jamfi etiri miensa echechemu nan ono no kom blekune chira bayifo ama bayifo bi sibo so a otibika cha no yonko bayifo se wan ka onu mo nsem ntam na menya kwa meka me de vise no ho dere no opekwai kaya wo sa quotation no ho na nananum nim sa no kore enyira na no kore entime sesa untime nka no kore nhye dantino na ede na no kore bedi nkunim wa wiye bremu no entino wantro sebe ene nanam som ene abakosam ne papa ene niema anto enu bi na no kore nyira ntie ne mo amosomfo mo ba mo nana wo fa ase mo fa nana wo ya de Kesse esi okronkron tano komfo ene me katetesem me ka abakosam me ka adumankobasem me toaso e de akere mo no se ye nwanwa obitimi flame nana na wo mfie sai wonsam akeka no emodu na nsam akeka de yanti bi da papa bi flame osenana me ko mfie de oson asam aka e tro do me be hunu bi me beti bi na asam bi aka ye me nana bi ka bi kire me ansa na no etiefo muntie ni ye wutie tete obi ka te obi kire kwa kwa mo tete asam ado a wo hwe wo ye ka asam ado a onipa bia wu a umui ukodura onante atiasi fom te se de onante your president awa samado kwakwa moche eya samado president ya owone metwofo owona pamfo owona srafo owona sojafo na ukodura onkwasi asem no nsam fu a udi na sase isu no wa me ayerew sisira kakadura tuawo yedi bia sra ho emeko ya so mu atwatwene ama wia bose pram wutie mu nyina na magu so brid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 
Minu ya da sikuru mu foi hweye minu ya kontompore na blabafo hweye mo akomfo a mode busumdini dada nkrofo ju omo nsem japade no musika obitimi dada obi je ne kafiri nsem ni gold ni sika ni fie
Malamfo hwe ye onwie yo. Busum din dakro pe busum obeyiwa ma. Na obi biele ne wakon busum pa kan a sunsun pa na afalo betuma dada obi agini sika da. Wontimi nkom eni nsamfo nyo dada obi nyini sika. Ofa komfor wo teta hamaso. Na nanom sesai komfor wo eta hamaso. Akom eya penkwa apewuo. Osum ni yie o nananom kwanso. Udi no kre, oka no kre, ofa no kre kwanso tete atempon no twu hu fifiri nkekaye ne dem ho a obenyina che nananom timi nyini cha ne hata na wiam. Opowuo owuo mpeno enam die ntia enam no kre ntia enam die ntia enam so osrobone enam die ntia enam so ochiribone. Nti wo so de bosum din dada obi fankrofo yiram jinkrofo japade jinkrofo sika enka wo so awie o kokwa moteti ati asama do wo twe wo na abewu na wu achi no o ma no nananom ne betua soka ye nananom bia ye boni firi ene nchiri ma abusia no edi omunya ebi ya ware ebi ya sika ebi ya numguase ebi ya ngo ni nyina ye de eye boni ya nananom bi ye edi onya ya nananom bi ya papa etwa sapato ho ene abusia no aye nkunimdie omuso twa so aba hwe ye nananom nim ye nananom bi dada obi ji o japade wo fie gold ne mpempra de ma ya dome abusia no ene besi de abusia ni dinya aya koda na aya adesoa aya sanua esunipa ade bia wo ye bia no eda homa wo ejira ho twa wo kaso awie balamfo nipa mabo kasma kire wo obi ba wiase wo hunu oba mpoda ya de no fe sa wo wu obi ba wiase wa nwale da wa ngoda ofiri wiase wo wu wiase nyanika wiase ahomete eni mu niam nyina ye nsem ye kwa ye beye bia ko ye nananom beye bi ne ye beye bie na ka hunu se na ntwadua eni gina wo to saa na eni gina wo komfor nsem timi nua wo de bosomsem wo ye malam wo de malamsem edi nsamfo dada nkrofo jo japade fankrofo yirenom twankrofo kalabule ate woni mu twel osofo ya wo de nyankopon sem wo de bible akanta so ayese lupla ebesi airport kai kokroko aye kakraka kan hantansem hweye ne wiase ka hunu se na ntwadua eni gina won to e komfor kuta na obedi gina won nsem hweye mini asofo komfor malam dunsini timamhunu moni na ho dwena dwempa ba trimnya asempa ye feeling kan ne dem ne boni bia firi wakwam koma kompapa ne se onyankopon dia de ketekete kura ma wa ebe ya de kese fi se papa ye nyame boni na ebo nsam ba bia boni ifire ne here ba bia kontopo ho na boni ifire ba bia nada awo e ho na boni ifire ba bia nokre wo e ho na nyame wo ba bia nokredie ene papa ye wo no e ho na otwedi ampon okoko nyankopon onyame besa yi adom otwedi ampon kwame ho no so enti wiase titi obi ka titi obi kire se ya na nananom bua ne man nananom anu a na o ka tete sem de kire ne ma ka ba kosem de kire won mu ofutu sem sa kwai papa ne bone kwai ba fa so obenanti obetutu nan enu nti na nipa wona mo a na wo kwa na wo hwinti a kire o se ba bia akono bibi wo ho ti onipa bia wonam na hwinti a gina ho kakra be meet mienu ansa na watu nem wate ehinta sem na meka kire wona mo a wo kọ ubo se bibia to wani na wagina wo no opose wani woni bibi woni sunsun bi ko bompu ni mpu wa hwe woni be fra wa hwe abebubu on sori biem enti na hinta sem nyankopon edi bibia to wani na wagina wo se wo kwa wo se bibia to no opose wani ni sei wo so gina hodin na sunsun ni nyadai entwam honhom wi asable no woni ko bompu ni mpu a ade to wani a etwa mu no sa woni ni bompu ni mpu a wobetuma wu wetuma bodam woni betuma fra efri se nyankopon pese bibia beto nti sunsumo hintasem na ade ato ani na wagina ho na waposa wani a na sunsum na betwam ansana wetuma no mo sunsumo hintasem onya ne ba bia yesana na oya ade kese ye beto aso ye nyanuru yo ye beto aso akire ekwa Kristo so mfa so baaye abedura besine enne titi obi ka titi obi kire de nti a ema ye nya BRONI ase kire se oya BRONI de nti a omodoso a ye fra omo sai abrofo omo ya abrofo omo na be di abro ama ne enka ne bosom a na boy ho ban a sabe
abosom etiefo ntenie omo ye nyankopon prosifo ya omo hwe nyankopon mlansem so se be ya adwuma bosom nya bonsam because bosom ya bonsam na dwe boni ntiro so ya bosom ya bonsam ni wiase enkate pro ya ba ko be se be duasa o wi enkate na ba ko apro de akanyina be progu nipa bonifo bi afa sebe odwanwoma dron wo se odwan enso mo ya pataku ene no ma frafra mu ene ko YouTube ko Facebook ko hina Instagram hina TV so radio so we be gina wa me na na asomasi me na na de yi no obu nkrofo enso onim se de bosom sitie di wiase ade bia ye bia no ka hunu se eda ho twew sika de obenya ya baba jo so o ka kese obi nka se sika nyo mi abetiwe mi nya sika me pepa nenso me pende kwanso nyame de mami a maje wa mfa mami a me ko tententen me wunna I am ready me ne me nyankopon tam ye kronkron na we nyame de mami a maje obi ka se sika nya oboa sika ye na emom me sa ho se sika na wunya ye no e kwampa so anya bia wanko dada obi wanko bu obi wanfa kana sichi kwa bi so anya obi ajapade wanko ju obi gold free ni nsam wanfa kwa mboni bi so nya sika no wona ma wudi kwanso eni moja ka go so nya sika no e ya asem idi besia Otumfour na o ya de Kesse eble pambete menka ye beza to aso titi obi ka titi obi kire koso ane titi obi ka to obi kire no ya duru kwa ya Otumfour aso ba wiase ekwa ye nya akasa ye fe no obroni no kire se oya abrof oya abrofo broni oya broni omo do so a ye fe omo se abrofo omo ya abrofo omo de bedi ya bro edi Kristosum ebe de babo beda da ye a sabre omo ne di bone awudifo akromfo nyaatwumfo sebia mu sebe nyaado omo a omo okunu ma afefe okunu ma chie abaifo a abosoma chechi omo abosoma jeja omo no ya omo so de bible behu ebe dam na na mo kwaso hunu se wo ye bone abosom chew o chew abo dam wa ye o se wa bo ya de ukwu onim asem na aka wi abosom na ja wo no ehwo na abrofo de bible start ye enu ntiro obi kwa asori a okọ court a odi in the name of Jesus no kuta bible no odidi adanse kurumu obo adwaman pa enso was in the name of Jesus no kuta bible kase Antonia mankumi nse nka afi beto a kase Tigale nkume nse nka afi beto a kase Nanatano nkume kase afi beto a kase Gadobofo ncheme kase na ngro ncheme kase Chinaman ncheme kase Mframa ncheme kase Tongo ncheme kase Gado ncheme nanka we nyina ye adwuma enkene ke kokotwa enke ye fa bible nkosi obi nsem no nka say in the name of Jesus oh me the very day me the yesu demo asema adansi abi bedi say adansi kotopa bible no entua me ka no aka we no fa no hodi kasanto nyama ho na no kura bedadie ti me sramo titi obi ka titi obi kire mo me fa tetatempo no so ene beboa ye ene be me yankwa emi anyina che fi se bone ene kum nipa so otwo hu firi bone ho a ema wunyini che ema fa atuma pefla ye nanam timi nya mfie wa ha aduonum mfie hanu de wanya kura mfie de wotwe mfie de okono eba ne sani no obriko de gemene akwala mfie duasa mfie dununum mfie dunson no owu akwala mfie dunum mfie du enkane akwala wu a eye musuo eye busudie ye hwem entansi efise obi akwa bisa na ni ho ene wo poster da ho a ene mrantie adentia oso wonya 100 na yedai wonya 80 na yedai obodamosie na nanum se sunkwa na nsua de me wonkwa me wade menya nguye de menim de menya fisa metiasia me nguye de eni da so ho ma me wo kira eye obi de a ade kye so be ye me kwabra Kesse media me da se ena na nanum de gina asanteman ye de kikire wiaseman ye de kikire achemman ye de kikire buruman ye de kikire infanteman ye de kikire nkraman ye de kikire wiase afa na nyinara fisa wasidi sunkwa na nsua de efise me wonkwa me wade metiasia de menim se ne so ho ma me ena anya yi a wo kina be dai e be yi ama me na nanu akakasa wi a kirewo humpe wei na apentokwa ye ne sabia mu sabia nya adubi ni atemo jinifo bi to a o mana no so a na okasa didi abosomatem abua bi to a na okasa na okasa ti abosom bosom bia no akọ bosom so bosom zikofo bi reda ko bakro no da ko dia wuda ko twa bi 19 da da bi baby abekọ se kokofo bi re no eye honhumfi ya omakọfa firi o my foforo India Nigeria enkronkron fro bi so e dia ba
Omukuta omuniama omudie ne mafi edipo omusika kofu obi ne obi ko gina duro kura no a gese obi opemfo obi yire no na koda gese bodam ni no na koda ofu obi yire no bone no na masunsum na hode ni tumi na mawusika eye homfi enye ye nananom ya saase so bosom ye nananom bosoma na mede ma ye de eye nyankopon ade trodo a omo na hwese nyankopon mna nsem ebe ye adwuma na watwe ho afiri bone ho medamase atiefo mesrawo Otumfour na oya de Kesse esi okronkron tano kuma se tafo panton na bo menka asem bia ye meka nse enhira nkan obi awutie ya menye wakoma so ade ma wate bo nua amane sesi amanfo enya huni se na Kesse obi na Kesse TV ti misrawo bo nua amane se na Kesse ode tete obi ka tete obi kire aba se bia mse benyado na Kesse TV Otumfour ma de nyina na oya de yi Kesse medase etiefo momfa ncheme sesi a afahye tamwaso emfie miensa bia ya afahye Kesse pa enanso enti afahye ebehye yedi bronya wi a bronya chi bosumi mienu bronya chi bosumi mienu eye February 26 February eni ebehye ya afahye nase edani ye memenda ye besiripe ewo hye okronkron tano fi ha Yebebo John up Ankonu School Park so. Yeah, on the 27th February, asem na make next year 2022. Asem na make. Na ye wie 6 March. Ne bo so me miensa no, ne de toso insia. Ti moda uroma me kaimo. Obia o pepa so obebo na natano. Ye be shefa akonfudom akonfo ye invite akonfo more than 600. Ye nananom hemfo atitiri ni anintiri adofo anantwie eni nwai eni bedi ahim ye be ya fa Kesse obohunu akonfo different obia ni nkonya obia na de woye ohunu ba bia ni nyina so be life ewo na Kesse TV timi da ase nyame nhira mo wa pepa so obebo afahye no ewo wa wonse me da ase de obia betimi de abeboa ye be na tano afahye na tano babia ya wo pepa emwa bia wo betimi de abeboa medase nyame nhira mo bye bye ye beto aso ye nya nwie medase bye bye